Christ na sumdue enkan odofo nyamisha papa Yehowa onya okese se eneden so wache bre na wo bebehwe dwumadie aha eye Warrior Prophet TV sunsum headquarters ai aha ye bowura mu chese ye bowura sunsum nsem e de mu nchirechire mu de mu odin de ano odin abrewo ai media na Mrs Glorious Edo be pacha bomodia e na subscribe e maye na share video yi e komodofo bi no no so hye nkoma ne nwia bi na ye nyina so ye suade emmomo be pomocho bi twa me ho akwaba me ba ye be hye nkomo twetwe no ase Warrior Prophet TV ho na ye ka sunsum nsem ye ka de ye hinta a wonfa wani huye de efia baifo de asie wo de ye de hinta wo no nyame da na di e de chew me pacho Warrior Prophet TV sa wo pa hwa ene na YouTube mesrew kohwe na de nyame nam so de beye wabrabo no hu bedwiri nyame nya okese na onte na ni mo mfa nchew oba pa Christine Odofo nyamisha papa sa wo gibre na wo go se hwe dwumadie an yaba ne de ne yaba ye bebo wuramu share video ni mame wate share na Yehowa onye wakoma so ade ma share mame na wo subscribe ya bomode na subscribe sa fe ya so na wo tune in so apacho aha eye Warrior Prophet TV sunsum headquarters wakoyo Kristo ni nko ade ye bebo wuramu ni a kyerɛkyerɛ sunsum ne mamu amwate ase enne me ne Warrior Prophet Gideon Ofowie Siedo founder of the God of Abraham Prayer Ministry Church eneti adwemu a yeba bebora sunsum ehintasem no emu pepacho yen semre no yema odifo akwaba odifo yema akwaba oba hema meje oso na apomboko Yehu ani na bofo adawroma ade bofo pani na gatro adawroma ntino ye ho odin tete tworo konkono ye de nyame ase odofo ene ye kasa afa asofofo eni wo munwuma wo mudie sen na wo pese wo ye osofo a na wo ye osofo a den ne twasa wo ye den ne wo kwansa wo ye the do's and don'ts nyina ene ye beka ho asem eti sen na damu ne ye ne Warrior Prophet osofo pa adwuma bi ye ai ne din ba ko e kan no ne ti wo hia na no refi Warrior Prophet na so osofo pa adwuma bi ye obeje wo so fefefe Yehowa ensure Warrior Prophet ene ye kasa fa asofofo ne adifo ho na em de pa won so wakoye odifo e de me dim se ye bete ye ho ase ye papa pacho se ye ka osofo a oye hwan e na odifo nso ye hwan ye kan osofo a ye osofo eye okyerechirefo to te yase ena odifo eye odihunfo onipa ohunu ade to te yase ya onza adoma chede ne egu ahoro obia ne ne die ewurade die aman o se wo man ebinum 150 20 ebinum ko de 3 ndege rege fo de no mo de 3 nti adoma chede ndie obia ne die to te yase se bia me de ye 3 ana 2 no obi de me nwa bi de ye 9 a mitimi sign no
anaje makwaje tumi bi it depend how a wonni unyankopon tambeye dan na obi nyamedwuma ni yie wo no kware mu eti otumi rankel okay nti dem a ye ni ye de two amount here but dem a wayere wo ye chuma no eno bi wo no ma ye de adoma chede na man da okita calling ni da nti no o nhia mpai bo bi ye den bia sa because ye adoma chede ye kita no. Wara prophet in patron tin tell say osofo akoyo cheche ni a prophet tell say osofo onieni ba ya osofo onieni onza ye ka aniwa obi a woni ani no nyame so ne kasa woda yesum so yes ye ka aniwa te say meti ho no mun na bibi ba me hunu wosunsum e bia wo hunu osofo ba je wakoda ansa ba obi wo ho no mu a o wani ote ho obi wo saje se wo hwe nzuo mu ansa. Yes, asofo no bi hwe nzuom. Osansuo so anu ahwe. Na eja to via. Ebe bra nsu nyame ye wo ho no na afi no okọ hwe kai da bi. Nsu nyame ye gina wo njan. Na eja to via no ofre kai da bi. Se obia ne de a wo ka se e bia o me de wo tu a na me yire me ye adwuma na enkoye si meni na bere minwane na me ya na me ye na nya ko na ne bere ade so tiase adoma chede ne bi wo no ma adiye ne yamfa ama no ni wa yire ne nimu te setetefo ban ni wa ko gisuman no de abehye ade ne de ase so tiase obi wo naturally no okita sunsum ne deda owani oyodi hunufu ayese Elijah ene Elisha obre no ho ase share the masters emma ni nya na dom ni bi tade de adwuma na obeye ni yi ya wo se wo dom ye di ma hyade so wo se de wo pese wo ye osomfo no de pese ye titiri no wonye osomfo esa bua pete to wo de ne kwase ya epenyi nchare. Okay wora prophet me pa cho se na wo kan ye obu wo ho anya me de adom no etwa se oba be ye nyamedwuma oba ye osofo na odi hunufo nyame afa ndom me na mpese me ye adwuma na eniama ben na wo se me ye ana wo bibie etwa se wo se nyame amfa ndom na ebia wo kondo nyamedwuma na one wamfa ndom wo kondo mo na wayi wakoma mu na wo ye nyamedwuma na oyintimi impact bi ma wo adom na ebi wo ha ye de wo no but obi obenya na wasase so nte depend how woni nyame ebe communicate no wa diyo a wo be ye wo nyame fie ene bema ne de adomo na ye den adomo nipa bebre be nyom de wasase so na de de awo ne de ayeti kontonkuru wi da ne kom. Okay omo mbenya wasase so ni ye omo ebia ne kondo nyamedwuma de waye na ebia ana won say yanya yesu nsumofo yi obi di machi a ya max say madomo ne bibeti ma transfer akọ so because na me baby say because ebia efie bi mu anebia wadanfo bi unyonko bi adom won so baby a wo ben ne panty no ebia samnyu fasamba ebia na wa free mu ana bibi esia etimi ba ya say ye honhom otimi ba ne so enti no bi di wachi pa hwe Elijah ne Elisha wo ko no so de na adom ne ja na kwala no enti no eno de emfa ho adom de sunsum de otimi ko san ya den eba. Okay mo ti ase say Elijah etumi be see John the Baptist so man ti be boy Yesu asu. Okay asem bi twi madwe na ansa na no me mfa we twemu na me fa mesiso etwa se osofu bia eware ana ya won say etwa se won say etwa se osofu bia ware because of adwama bontin yes unya wo yere ba asofu no mbi ho no ma omo so nware te say Roman fo asofu osia omo nye de onwa na Roman so mo no eyofre se nyame emfre ho ana etima ni wo na okọ ware a wan atwa no akoyetwetwe okote ana se woni ema ye den akoda on se adomo ne ewura wo mu na wo yi akono ne ye den efiri wo na otimi ye adwuma ne ye kwawie ye ahwa na homa acho ba bi asore sore na wase nti nipa bi sa se obumra ne so oye de sia e de sunsanso bi eba ye de sunsanso to bi ko bi ka se u bu ko to kwase ni Nyankopon hwe woto to ti ase wonim papa ne wanya eye bone ma wankasa so obawu na wo so obanwu ye o hye watia so watia wo na obeporo so. Woman sisters for so omo ya sofofo na bia na ya omo di on the Mary no ye babunu
so te ase na won hunu beri mada ento mu di Mary akosia Mary anamonso. Okay. Auntie woman sister bia say na Mary e born the brother sum ye brother nyankopon sabi no pese no so no mu di sum. Okay, ene na mate ase pa. Na me de minim bi ena mehu bi na mate bi nso. Na mpese bibi so timi ware emba bro ba ko mienu bi. No, one say osofo de ni won kwan because you leader. Nipa ehwe wasua ho. Paul se mo hwe me nsua me se de me hwe Kristo ye de esua no because no ye odebone ye ni. Paul no ye lawyer ni. Nti amira Yesu yesuafo no chechechechere o mkunkunkun nti Damascus kwa mu na ye da mo tisi ne ni so no o Philipon nko hwefo. Nti no ni wo kwan so osofo de o wali mienu. So ete ne bi me bi o wali mienu bia o ye konkonsa ni. So de ate na onka nka no kore because na no ye mienu. Nti ni won kwan se osofo as a leader ne de na o wari mienu no wasore ba twempena obetimi aka enya dia betimi aka nti osofo de wona obi ehwe wasua o ma ehwe wasua ewiase ehwe wasua na wo wari mienu no na wasore ba beka cho se mi kunu ebo adwaman a e de afutuo na abefre berima no e de ama no. Wo prophet Pacho nti makoye edifo ne asofu yi kwan be so na mutwa mo ka cause won say ya da bia no binom asofu ye wo asudie bebre ye dan da yeso ye wo nkrofo a ye hwe won ye wo amanfo ma ye ne omote ye tue bi school fees en so de mane so no wo mo no so no a wo mu ni aye asore babi wa woni aye ye han dan ma won etwa plane ticket ma wo mo ekotena buluchire ko ye dwuma. So yes asudie bebre ye dan da yeso nti no wo ye osofo a be so pe dwuma bi ye eni won kwanti da bia don sabe hye odem ne fam se me bo mpa ya ma obi no ni ba ko na adaboa me ene nipa aba na bi no ye nipa bonefo wo pa no wo kai wo pa won kai wuntimi so nkoda aneka ni nyame djuma no betimi wo kwan se wutimi ye adwuma fufu bi de ka nyame djuma na wo kwan so timi nya adwuma fufu bat wan kasa pe wo adwuma se dia sore time so a ubenya kwan ubetimi aye den akoye nti pe wo adwuma Abraham no nya no mo yakuafu. So ete wan kasa kwaje o store ene sore time so a watum why dey waba taxi fere so your software untimi nye huba ye abai bi betima to bi aye asore time so a wabe pake said obenya de won wo yire no ma bedi because no nipa hofo no ho befu nipa enipa be gya hwakọ Bible say enom nka de wode ne ho tu nipa so nti mimi wo hoyi mi mfa mani ntu nipa so nipa dwen timi sesa enya ne wo boa wo ebia wo kyena wo moa wo biom nti wo ankasa ye wadwuma said ye niam papa betimi afiri wadwuma mu ho aye den aba because ya na me bisa say nti ebi se na wo kasa sudie dam su yi kwan be so na mu munye scan de hwe amanfo because wo say nyame de wo ye nyame ye haisi ha one city two city nko collection no moto ba inshire nka nyame ya yefu so tiatie ya wefu be tenikes ye nye menye na ntwie menye nkokọ menye nwan ne niema nti mi so mi tombi anuaba ne so ba ye tombi ye di bi ato ho mi di bi afidi me nsore ma so tiatie mi nsore ma me kata mi twa me ho fidi wo mo mi di bi afidi wo mo lord dan ba ye sia ye ho ne kofa ite kukum na ntwie ni achiche no biya ya dan ajibi ko ni fi ya dan akore to yase anya da bia no bebi si obi ho sika o ye sofo so du mire bi so ma obi aduane bi di na koma itimi ya dan eto ne yam na ohunu se me sofo dwen me ho. Warrior prophet me pacho adenti na nyame de oso ode ma akwa but ene inu ye hu sa sofo na ebi oton ade we o se bra beto we be ye we edinti na emom yeso so o de makwa enti won say wo say ye wo kansempa ho no ensempa no wan odidi enkrofo bi wo mu ye nipa bone fo enti ama asofo ne yo mazane say obi wo ho no a obi yi wo ye mabompa ye ayade ama no aseda kropo wontimi mfanya da won family but asofo bi wo no de oni musa wo je ne hwa pe kenkan say de wo bebahu wo mawu emfa ne ho o charge wa no waje on say enu na on so so fu oni adwuma ye
Debi. So they say o shedem o ya so we o shedem no mu bu atopa e ma so a ne be firi ma ye den aba ne madu ti wa anya za na de ne ma ba yi because so bia sorry ne nyekese bia otima ka so mbe depend wo into onam radio station we ha no nam ha no ye interview de bia o kwase ya bedwem da bi obenyu obi ya de ayede e de agye. Okay, ti odidi na adwuma ho de nche se bibia ode be ma for direction ya de de obegye wo ene ye boni aye ntino ukosofu bi ho a me pa cho oyema wada na se na nya sofu no na woda na se ne nyankopon a onam ne so agye wo no ena wuyi na ye se ne be ya de aka bia wa ye den wa ye amaw warrior prophet me pa cho nti man of God bia me hwe wi se na wuti wi ya o dress ne nko asofu bi nim so dress nko adenti na munye ne pepepe na odifu bia de nka o dressing ni so yes because me churo mu no ya wan kase ye nhye coat ne ni churo dim ti pe pa chofa be ko asofo ntade ye so. Okay, if I am Exodus 29 verse 4 was if everyone ne ma ebra nhia ento madan na no na fa nsuo dware won na fa ntade ne hye Aaron atade ayu eni asofu tade asese batakari eni asofu tade na da abo no na fa asofu tade ni nchichirimu no boni mu na fa boti ni su boni ti na fa konkon ya ahyehye de ne fa maboti ni nani na fa srango ehwiegu na tifi na fa srano na fa ne manu so bra na hyehyɛ won tade ayu o sin tade ade yu to difu bia de ka watade ya tese o hye woni ye to tiate na nne no nyame som no o ye dane no akoyi bibi foforo ko difu ode o hye tade yu. okay, warrior prophet mpacho asofo bebre ene me samba wa usu se me ba wo church am se o ma directions na ade bebi num so nje sa ade ni di so obi a directions na mo man enye totally wrong enya ne papa bia abosom niama na mo de yesa won se wose na asem ye sunsum onyame na asem ye oja ti onya badwen ba pa wonti nyame ase ewurade wo ba ya no onnam with direction woti intesu de se ni fraye ni bi yare Elijah so ema ne ma onu ne wo sika no ekoto esubontin dwodem ema ne kwata koye to ti ase o ka kire mo ti se won se nsuo enwu yawa ne na se onye yawa no onwu nsuo na Aaron no baba besoma o mo horo mo na se ne o ma nwu. Okay, so ti ase woso obedi ma bi obepie yefuna no ye mfa ne konkon ma wurade ewi a ye nweda no ye nyini mpie ye mfa abro no ma na jeje nkuku. so ti ase o se asofo no o mo ye bone miemia ma anufu a o kan Leviticus 4 o so sofo bi obeye bone no o mfa na ntwie ba emre awurade ni mesere bone fache ni nyina ya direction na su atira eni ye ni bie fu aka yen no ene nne ye guso tie class 1 at 21st entry ye guso tie class 1 ebepem nne a bola na atwa ye ho ahie because asofu bebre condemn pa so asofu bia wan want asofu bi obe condemn direction it means ni wonu ankasa na woni munyansa o tiete uko dware kra ye direction because ohu aye fi tinsuo ni semna na wodi ko dware no ye direction so yes ye who you must from kra direction because it we uni foforo san aye den eba ye direction so yes ye direction the direction you be aye bi. So we need to respect nature. Also because haban ye. Atare she menye cotton ye dey. Anya haban ye. Akonya ti nya haban ye. Into the where is our sense? Odofo, where is our sense? Aye, where is our sense? People cho mi twa me ho akwa ba. Afa na wo hwe me a me power cho. Wo de enko ba bia. Ko pensuo bi nem. Onso so down ho bra. Ni ye ba ye beto so ye mbu ye ni kura ni ento ye komo twehwe ni so ha ye Warrior Prophet TV bo mo de na share ma me subscribe na mi adoma ne so mi twa mo akwa ba ye beto komo twehwe ni so mananwi ni do senya me be ye mi se ye mananwi ni do se
nyame betumi aye other 4 minutes asam young back opinion make come for the Warrior Prophet TV at the amount YouTube channel peso ho ne esua sunsun nsem edo suko wo sunsun esan so ba sunsun akwankyere the Warrior Prophet TV ho ye dimawu ho ye dimaya momodi aso behwe abrani nyina no watimi akusunsun ntokwa yie pa bye. Yo, abusia me din the Warrior Prophet Gideon no for you esietu. Ado, hwe me e wo Warrior Prophet TV. E wo YouTube na subscribe. Na ho na be hunu sunsun nsema na frɛ naku. Ene akwankyere broskotos. Ene abayifu a wo mu dwane. Aya hwe me the Warrior Prophet. Amete ponko fita aso. Edru awiase ya ma me. Aya hwe me wache. Frɛ wo nua no nua mfrɛ bi se the Warrior Prophet we pie e wo taifa bokina. Obre mpon na nkasa. De ote ponko so a wo ba. Afi ni wo ba. Enti mo ntwɛn me. Yehu a enhyira. Stay blessed. Oh, wonderful nyame show. Ye beto yen komo twetwe no so. Sa face so na wo hwe ye ya. Aha ye Warrior Prophet TV ai. Aha ye sunsun headquarters. Bomodi ane share video ni mame. Emra wo hwe. Share na wunua bi so ensanka bi. Na nyina ye suade mbom ye fantu mpom ye Kristo abrabomo. Ye ne Warrior Prophet ene tie goma ye twetwe nkomo. Ye kasa efa asofofo mu nnwuma o mu do's and don'ts eho. Enti ye toaso. Warrior Prophet. Obama. Sene a wo kan ye sunsun solifo mo ye difo bia kade anka wo so hye ne bia sa difo bia kade de to hye ni wo sofo bia so shatare anyani won kwa to hye coat ni bow ti hye brazia no mo de flowers etuo mo hata de mo kwa ya yefro no o ntimi hume masumu a eti wo sofo hye coat a me pa acho ye kasi kotwe nanim quotation wo honom Exodus 29 wase wo so de ko nso ko kan bi na hwe na obehu sa asema meke ye no kwe papa Warrior Prophet edifo no eya eniamo bi omu yusu mi ba wo ha yusu so mi hu mami fa wendi kan abeben no eya omu de denti na mo yusu odifo bia onti ebe yi obi apia abeben won titimi de mo no nyame efere ebe yi ohene kurempa pia o masamuo efa na beben wa fa wosra ejira homa authority and power abebeno okay ntenu antina obi ko ba woni tumi o de wosra gu abebem no to go so betu ahwe fom tisi ye ntina abeben de ye tumi ankata na ntwa abeben nti abo na ntwi emfa ni agoro so yate abo adu anajo ahoma titiri okro kwa wo adan sa adan no sa tem na abo na so de ko jonzo obi a netimi fa abeben ni so anajo obi onim de obi onim de enim sunsun ene yusu abebe to difo bia wo hons nti se wo hwen ya wontimi nkotama bebe ne sa keke se wo ba be yusu ade wo unim de difo yen hwe assembly of 1 King chapter 1 verse 39 no o se na osofo Sadok efa ngo aben efiri ntumadan mu e de besra Solomon na wo hyere ntotrobento no mani na ka se wo hini Solomon enkwaso nti titimiri mu no na adifo ene si hene nti niema ahemfo yusu nyina no yenye difo ene kire wo okay bena susu de ndanse hu ne se obi a ya titimire mu no nti difo nyina wakofona udifo bia watese dwa wateso okay so yase nti titimire mu no na adifo ni si hene nti niema ahemfo ede ye omho nyina na adifo ne kire wo sa ne manya susu tumi se tumi wom teno ne yagya to honom aye ebre no ene yagya to akonfo na kofa o modi so we kema wo mo yes tumi wom naturally say o fa yes a supernatural power okay a Warrior Prophet patron enchine ne nso confuse enchine gina homa eja sunsumo ne enchine gina homa eja okay so yes here ene enchine protection enchine dane at the morning ebe ye at the papa on say na a man complainity nso bi da ho omo no ma no ma pon omo ka kire odifo o twi nchine wa yuam no de ko se ase nsuo ni yare nti nchine gina ho ma tumi okay so they say honhom boni ko ba ufie na opeti ada nchine abo na eyeja ese nchine ni tumi su tumi wanchine so they say tumi wanchine mu mo etwa ehu ahye nyina te utimi fa bi kwa dia dabi tumi wanchine mu
Before you are saying you Mark chapter 9 verse 49. Was na wodi ojabehye nipa nyina nkyene. Was wodi ojabehye nipa nyina nkyene. Nti mo na wudware nkyene no. Na unyame gya a wo ho no. Ozo bi won ma ofene ka ne gye ekọ. Nkyene no de adware. Tu frɛ ne kra na ijabeye den ebekọ. Okay. Orofo ye nam hokọ. Ye nam wiase we mu kwakra. Ti se wo uhwe me a pacho bomode ana pepe na fe susu no wa ba. Aye warrior prophet bi pepe ne pepa. Ye kyerɛkyerɛ nsɛm bi konso jot bi down. De nyina ye mfa nkɔ nkan wa brabom amen. Warrior prophet pacho na yawa no susu ya amode ye den. Wo say yawa no sunsum mo no spirit bi ate yawa mu. And spirit bi at yes. I didn't see nyame 90 say yawa. What yet here? Spirit be at yawa. Into yawa yadi bia. Would in swugum at the county pedria, spirit be into your bonnet. Yawa bia kakana say yawa the yawa. So yes, yawa, would yawa dear. And channel and cassa, a siene cassa. Don't see at the moon can see either atum. Any funny yawan. And to soon you be not in Asiane and Cassa, send a what Asiane cassa and Chanan cassa. Ye be a fake one. Oh, a be a nanzina. China for ya benzi be on bit my fake from dear, but it's yawa dear. Yawa to me at a womb, and only it's in minimum would you for be our near magum. Any ever shows of Otalia, who soon some ya damn by a mo jolly yawam. Okay. Before you should be a Revelation 1 verse 13 or say na akenenwani mfimfini no me hu obi a wote se onipa ba a wo sha atade ayu no odi sika aboso abo ne kokoso na ni tirinwi ho ate se odwante hu nyifita se sukyerema na nani ti se ojaframa na ne night se ya wa fefefe yes na night se ya wa fefefe a do wo funu nu a do wo funu na ne ti se esu bebre ni yes no kura nso ma nso wo ni famu nyame ne ti se wo ze di nso woro so no sa ne nyame kasa ne netete nsu bibiri ni no kura nsoro nso wani nifa mu na afanu nam efiri nanu akofna safamu on akofna no yeah eno ni nana dudi chae ye no so ti ase yeah obia e ba betena o man yakonya so a ye ma na akofna ma ne di swai chire wiase tumi ena honhom e wo fom eni wiem na wo swai nti sa akofna no nti no wa kita no so ya na dwen se wa betira konya so be ye ni bibi akofna no ba wo so nti ne mo ma akofna ye den ishai no okay what prophet me patrona powder no so e dey nti na wa wo say sunsun so no ya wade a ye de powder ye den eye enya konfo nko na use powder sunsun mu no ya wade a na powder so no e wo churo nim e wade e wo churo nim pa chewa bia kan ne enko before ye hwe bibi Exodus 30 verse 34 o se na Awurade ka che Moses say fanuhwam aneneduru ene prekese hwehwehwam sa eni hwam fufuo sa ejinejine na won susu ni nyina apɛ na fa ye aduhwam a wo hye na fa ye aduhwam a wo ye den wo hye adufrafo nyansa so adufrafo a waposa ye ginegine no kronkron na si bi fikofiko na fa bi si adansidie na ni mahia ntoma dan ni sa dia meni wo behia no ba bia wo enti ba bia wo ne Awurade be pompu ni mpu no so the powder ye incense ye wo incense bi ye de powder ye wo akwanche bi ye de haban ne powder magum ma wudware oba bi wo efara ne ya to indomie ama oba bi efa na ye di tusi de makope kontom ayi tentosi haban okay posa fa powder ka ho ne fa dware ne hwese wa bra bo be yesa de tie na na hwese wa bra bo be yesa ne tie a megide se wo churo bo mode na churo to ho no mo mimi de mejote me de down se mo hwe me a nti so churo to wo ye to aso warrior prophet me pa cho na kukuo no so amu yisu na no so kukuo no sunsun mo no monze Elijah de kukuo si ho a entu anya dai anto sunsun ye de dania de esetimi de sizi ale because no sunsun no ye de kora niema nti kukuo de ye mfa ni agoro sunsun kan ne nko abi kukuo so wa bible mo wonim
If you should be Exodus 16, verse 33. Ɔsi na Mose ka kyerɛ Aaron sɛ fa kukuo bi na fa mana egum na fa si Awurade anim na wɔn fa nsie ma wo awo ntoatoaso nyinaa. Yes, enti kukuo ni sunsum ye di sie adeɛ. To ti ase obi wɔ no mu a to mi boni di wacha ye wɔn haban ɛne adeɛ di kukuo ɛma udware uwia yakɔpai kukuo ni wɔbɔ ɔla so. Adeɛ bi a agye firi wɔn nsɛm atu kukuo ni mu no ɛbɛsan restore back. Yeah, na kukuo no susu baabi a ɔbɛfa bi ɔtumi sɛ kukuo ni adeɛ a ahohom na kasa ɔmota use papa ade tin first me no ye nkwan wɔ kukuo mu. So what yes ye ye nkwan wɔ kukuo mu. Ye nneɛma na nsɛn ne sreba ne nneɛma yɛ den aba. Ya ye dudu ne egu kukuo ne obi e bobi wɔ fie hɔ. Tell obia ho denden wo fie ho no to te ase obia ho denden e wo fie ene nyina ye gyan aton chance akese wora prophet we nso de minim se edimu pa wa sole ha de ende empa ha da bibi obewra bia eye incense no de ntina ya mo hye ya wa mo say si o chi incense ya de bia ya de bompai e manyame tie ya ntam. What they say about for no, almost by fire and pipe, but almost the frankincense question, and some of the acoson. Because we know you need bonnia for. And yet the incense purify a damn Emma spirit here, then Holy Spirit here appear. So be free bofubi, and now bofubi about one general, because I just was so incense in a candle. Okay. So yes, yeah. I just was incense go Bible. So therefore you have seen be Revelation 8 verse 2. Osina mi huna bofo ba so a wo jeje Nyankopon ani. No me ma want to trobent nso. No bofo foforo be gina fa obi chi ano. A okura sika hwam kuruwa. No man ni hwam pi. So man na hwam pi. So on fan count ifo nyina pai won. Yes, enti aduhwam no incense na efe ne duhwam no. One fan can what if one pipe or in pipe one I was in Yami Wenti, who saw incense bompire and Yami Wenti, who saw candle bompire and Yami Wenti. Yes, in Yami, year soon, who dancing. That's what they did the new kind of shiati. I don't know one soja. I don't know who kills to what they would just saw. As also incense, not a far bompire, then the element in an amount. Sanema one pipe one go easy. Okay, and it's say, young pipe boy, Chenny, a year when Bobby. Yes. No more. Yeah, no empire, but no more chunk. Yes. Just say, oh, bonfire, now beside dear, but now person winyan and someone. Dear, or the cow pipe on or the four, only me sense, as Sia. Pebia chirakwai incense ne kendo abibia be bonfire ne Nyankopon onye wakoma so ade mountain ye to aso ye fede ye kwa candle aya wo so no so meti say what are you super o kan dia me hayin me to ne naka what are you super mira hayi ma wo say bisisi wo altar nanim bebrela be no so candle no so den tina mo so ya won say jami ayesum ne so oyoja ami nyami amesum no oyoja ami nyami amesum no oyoja oyoja ami nyami amesum no oyoja iti de nyame die oto oyoja oyi ne mu adi kire Moses oja fam na de na me nsoja emfere nyame okay and candle no and candle dua no ye fa ne candle dua okay ye hwe bibi wa Psalm 18 verse 28 osena wo na wo ma mekania edere da sa Awurade me Nyankopon wo na wo ma mekania dere ebra meti sum sa te wo bompa ye bi ye de sum ye kata wo so na wo so kendo mfantwa wo nhia na wo kan Psalm 109 enka che Awurade se ma ye Nyankopon mo wa no me ho da ne ma ne ma nda ne ma me nti kendo dia se wo bompa ya wa yo Kristo ni wa yo jidi ni dia soja e fa fre nyame ye kan ka say asofofo e bia opese wunya higher rank bia ejina modern bon mintimi be hu beje direction bi e ma straight away na me nkomani wo hu say bi wonu ma obetima be hu me abeje direction bi ama watimi akowani because e me na wabanya medwuma mu ufiye boso mo pya wa twon asan ufiye abayifo e pya wa sell enti obetimi aba me hanom abeje directions bi ama niema timi ayeden atoto yi ayeden ama what yet here obi won mo wa dom no so ye mie ne so ye betima bie wo so obi wa wani no
na so yakata wani ese yete wani ni ma na ohunu ade so te ase nti so obi wo ho kwa asori na sofo na ka se wo obeye nyamedwuma na bi ko onim ho hwe nti se saa nipa na ye friend ani like ye fra wani nti obi bia no obi bia oye odiifo no ukontete ye odiifo bia ye du rantete ye mu yetetew unyi obi ma no wodeni o spiritual father no spiritual mother emo ni wodeni ye kontete almost 5 years ansa na ebedrum pempen so ye bedru ebu na dwaman bi hye wo mu obu ane kono bi hye wo mu mo no kontete ye no o leader ni be hu no yi sa niam nyina ye den efri wo mu no waba but enadifo ne nasofo aba omo kontete ye omo ko bible school 3 months pe no omo de abeda ni ntege wurege no omo kasa e wo radio station so any TV station so because we pentema nya ne ho nti one coach obi ase saa 4 years no want me nya ne ho kono bible school awie wa odeni ne ho ne wara prophet o say bia suban baby akrono wo mu we wo be kontete ne eyi efi mu na o sre bone facha wasade no etwa se nipa na o hye na se oye bibi kan wansa na ultimi for one hu yemfa enu hu entoponko ultimi for one hu ensre bone facha ye won ye ma asese wo yansa wasre bone facha nti family ko Leviticus 4 ni enkenkan bibi wo ho nkire no Leviticus 4 atifia so se bone ho afode o se na Awurade ka che Moses se kasa che Israel for ni se so obi ye bone efom woni ma Awurade ahye no sama wonya no mu biara ho na okoye mu biara senso osofo a wasra no eye bone e mo man ni diso a ene ne bone a waye ni nti no ma ne mfa na ntue ba a odi mu emre Awurade meye bone ho afode na won fa na ntwunyi ni mre hia ntuma dan na no Awurade anim on fa ne nsanto na ntwue no apampam na won kum na ntwue no wa Awurade anim no osofo a wasra no emfa na ntwue no mogya ni bi enko ehia ntuma dan ni mu no osofo ne fa ne nsatea mogya ni na won pete emogya ne mprenso e wa Awurade anim won ade atase wo ye nti ne mfa ya no hu ntoponko nti sunsumu no oye bone bia ya wade a odifo ne besra mawo ayamaw ama nyame atimi asan ye dey ati o back okay wora prophet me pacho se na woka wo Nyankopon da oh nyame de me hunu ne da but obofo de me hunu ne da asofu bi ni obi bi obeka so be hunu nyame oboa osofu bia obeka se wa hunu nyame no obo yetrofo enti me ra sorry dem no ka se nyame se me nka ncha wo se no eye bofo no wa se nyame ne honhom no onim nipa dwen wonim se ye nipa yenye obo ye no kra wa nu ne ho se obo ye enti uka Genesis 6:6 wo se manu me ho se me ye nipa na meti be fufa nipa firatafo asase so enti nyame ne honhom no ompeso bibia be hunu no truth yase ompeso bibia be hunu no enti ne se osofo bi esi wa hunu nyame a ebi abofo na hunu no abofo odi omo yi omo hu adi kire yen meti wei me ne bofo kasa me hunu bofo ba Nyankopon de me hunu ne da okay if you hwe asem Numbers 12:6 osina Awurade ka se Awurade difo bi wo mumu a ade hunu mu na me mane hunu mu osade hunu mu na me mane hunu me da ye mu na me ne kasa da ye mu na me ne kasa ene sa no makoa Moses tie no yes odi mi fie nyina hye ne nsa ano ne ano ana me ne kasa yes osade ano ne ano ana me ne Moses kasa Moses pe yes wa confirm me wo ho no ya me difo se obeyi a kirew obeyi a kirew aye bofo ne ne oba beyi a kirew ana woda ho a nanya obi won ma ene kasa onim se but ene bi ne wo kasa so no ahwe ne ye bi wa na ye beyi bi wa na ye bosom bi wa na ye moti ane to yes ye enti onya to wote ni bia keke no no aka to yes so fu bi wa wote ni bia keke no aka ni ne ma be gu ase peche te se beans yes we kompo de ni nyina so sa gina wo nipa ban ne so ni nipa ban ne so yes atie bisa wo ti ye no abo ho mpa ye ene ne kasa kire wo bo ho mpa ye woni mani ene wo kasa ye ni wo prophet o ma ya no o magine yom tantan we ene ne ho no e de ne bema wo se we nyame ne ana we ye e je se wo ti ni na wo sore bo mpa ye so ti ase ye
wo sa bɔ mpaye ye nyame ni a ebetwa kyerɛw so ti ase anya sɛ wɔn sɛ nyame mu no ɛsɛ nya nimdeɛ anya yi kyerɛ nyinaa ne sɛ so ba bɛka bɔ ɛwɔ abɔnten eniyama ni bu wo nyame yi akyerɛ wo odiifo ne nko a wansoma se ba bɛto dwa okay what prophet den na ma asofo ebinum ehwe ase ne adifo ebinum ase oh dia ma asofo no mbi hwe ase eye dwaman azaa ene abosomogoro ene ma asofo ne adifo no mbi ya den ehwe ase okay oh odofo minyanka ebebowura mu a ne sa na so ye bre no aye bre enye hwe da se ne ye besan atoa so na medimu esi ase ti ensem no war prophet pacho last words na yo me last word America che war prophet atiefo nyina ne se ewrade nhira ne ewrade tuma na mo si en me nuanom asofo amu Ghana ha no mo ewrade nka mo ho omo nyame ndwuma ndie emu won so hwe bebede na so mo ma ye ninya den enna ho enyai azan no atotoboto mo no yenyai ene ma no yenyai no emfa eniama papa ntimi mre ye ne yempa dwuma bi nya den ensi ye ni so na obi ehunu se Ghana fo asofo de obi ye dwuma ne yenyai inteke wrege nkom hye no ade biwa ne de abeto social media ne we kase ene 31st nkom hye no ebetimi a enka munya den munyai nyame yi bi kira okora mpo na bo ho mpaye na mfa asomdue nya dan emra ene nyame yi kire so bi be wu afre ni para mfa beto social media eno so amafo gina so etwa asofo no mpo wa pa yenyan saade no mo yenyan na yedi nya dan enda na eniama endane everybody nshira ne rodi to anamonsi da se na yebesa hia stables nyame dwuma ewo ensohwe bebre na yema ye ni na ho omenua asofo a wo hweme yema ye ni na ho ni 31st nkom hye ne yesre wa se na prophet kan ni chai me ni warrior prophet ene tina agwamode nkomotwetwe ebro ye kasafa asofo ne omunwuma ho omenema ewo se mu ye ene ne ni kwan so mu ye aha eye warrior prophet tv sunsum headquarters ai media ene Mrs Gloria Siedu uhia me krom afemi ohima ba akopɛ anase Lady Gloria papa bi nyame enhira wodasene yabese yehia warrior prophet Gideon for yes ye do no ye nyananke ya sekra